na frɛ odifo no kone nim kɔbɔ na wɔde mu yasio na wɔde kukuo cause mame yɛ twene ho konkono nti wobɛyɛ kurumdefo number ne yɛ 0532 0532 38 38 38 38 0532 38 84 35 0532 38 84 35 number no so ba ko ye 0532 49 35 70 0532 49 35 70 baba de fa na fra odifo no ko ni nko na ba woni sai ampa wo ye ja na tomi ani manyam obi ani agyanse o saaje fo bitatibu kwanchere fo dibe because atoma ye ne dia baby a odifo no ko ya dwuma me pacho eye dominance anya kwanta wuro e wana prophet no ko ya dwuma dominance eye anya kwanta wuro dominance eye anya kwanta wuro e ho ana odifo no ko ya dwuma wonya me ya to chena odifo tena si cham yawata odifo tena si cham no kwasere mu so no odifo chenam ehira wo bo ma de tu anamo bra ma me baby ya be ka che wo hye enya minti na me na ma be ka me ho nhyama kyerɛw enya minti na baaye ma be ka hye ma ye stabi de me nam no woni dibe ye won konkono enti na me hye bra be hwɛ de otimi ye woni hye abɛya brɛ mu no hye wo hye adifo ni wa adifo hye wo hye adifo ni wa me hye adifo ho hye wo hye onyame frɛ ni wa nyame frɛ wo ho enti be hwɛ de onyame timi ye ebi ana peka aba nyame pa ochena dom na hye apa onyankopɔ twedi apɔ aseba ho konkona nim ba hwede ho konkona ye wo yamba hyew na ho betwiri sampa nyame e wotumi na ho konkona wotum bibia yo da bia onyame di fobutu eya adwuma na nyame ho konkona fam so e de bia adwuma wo nyame gyam no nya asedan kaja ba to dom na sedam wo anya kwanta wo dom na hye wo betumi nya ka wo gi wo betumi anya ka wo santase anaka gitia ubetime nyaka kagitia ubetime nyaka woji ubetime nyaka santase run about from bebia jo betime nyaka sa from bebia ubetime nyaka ugina kokobe fam so no so betime nyaka ba nini na fa betime nyaka na me sure say so wuduru kagitia anim ho wudi ofre ka be si kagitia anim ho no wudi tomonsa wuduru kagitia anim ho a mo so mo pai asante be kwai anwa kwanta dominance agemasu peki number 1 peki number 2 terede enkwansa bufut kutwi kokoben santase baby a ye pai ne sane american ya no foro sa akadibi o foro akadibi akache beti sai ubesi wo domana se ubesi wo domana se se wisi domana se a kache udi wisi domana so frika musi domana se pa udi abobo ya for taxi phobia ho elodu ba prophet no ko to the non so be kase pacho me ko odifo enok ana sofo na obey roman asoredan me ko odifo noko ana sofo na obey roman asoredan ana sofo na owo azie hospital kese na chiwo azie hospital kese na chiwo no beti na wo de emba wo nyira kora na se me ko odifo no wo roman asoredan onyira o ka obiara edo pepa bama tese bibi yare ya friend so bodu twia ya nome no ya kese no mane hawo o pe ya friend ba mane hawo o nipa no ya bonu dwa wa o de fa ne bra abo hye nyame ho yare bia da so asase to famre di for kwaso yare bia da so yare bia kekero edi yare bia da so be say famre di for no kwaso be hwampa to nyame to ya woni sha honkokoro ya twuma eti o ba de ya to kira be hwani to sabra na afi yan kwabra dia hye me pa cho bama te fa no ma no na fresh si awo sabaka prophetino kom yedi nkomo 0532 0532 0532 49 0532 49 35 70 0532 49 35 70 fra na mo shapa onyame tumi ho na oya nkof ena yakọ ye shada kwachi but ye kwa onyame ahyase abodiem
ɛnneɛma wɔyɛyɛ ɛhɔ ne yɛkɔ mekyerɛ wadeɛ wɔgyam maame mehyerɛw ɛnya fidie ne mfiri a pakyɛw paa menyɛ mfiri a mehyerɛw because wonyame biribi fa me so ka kyerɛw mehyerɛw nyɛ mfiri a na yɛwie a mehyerɛw bɔmmɔde sɛ ɔbɛfrɛ na awurade afa me so akasa ato hyɛbere na wo nkronkro ɔte ahyea mpa na mekototwa hyerɛw ɛnɛ baabi a yɛkɔ Genesis chapter 1 Genesis titi baako kyekyɛmu baako ɔsɛ fiti ahyea no wokan atifa so ɔsɛ adebɔ ahyɛseɛ atifa sɛ adebɔ ahyɛseɛ ɔsɛ fiti ahyea no onyankopɔn bɔ soro ne asase na asase n'ani yɛ saka na ahum ebutu nsuo n'ani na ɔka hyɛ ɛnyɛ han na ɛbɛyɛ han ka wo hyɛ ahum ebutu ani na ɛbra ɛhan ne baa mu no Bible hyɛ asase ne bɛyɛ han na deɛ da Awurade pɛ so ɔkyerɛ yɛ wɔnyame pɛ sɛ wɔkyerɛ adasa kyerɛ wo nipa kyerɛ obi ahyɛ ɔbra na yɛwɔ m ne wiase bra yɛbɔ baba ɔnyame ne kanea yes ɔne ne light yes yɛwɔ a yɛkasa nyame ma ne mpadeɛ sɛ ahadu sum a wohunu bibia na mmom hyɛ kanel ɛbɛwura mu a ɛhan ba ɛda yɛwɔ m wofi a wotie me adabi a wote ka mu na wotie me sɛ tɔba ne ntom gya na ka ne ma yɛ sum ba so obi sɔ phone light wɔ hɔ a ɛhan bi aba wo thank you Jesus honkokron baabi a de bafa no meda hye na mekyerɛ wadeɛ ebia na wɔne wokasa wowɔ dam yɛtum light ɛwɔ yɛ sum but kɔhu sɛ obi sɔ phone light anaka na bu hɔ a ɛhan aba wo nti asɛ wode sɛ onyame yɛ kanea no wɔyɛ han hyɛ yɛ so ba wo hyɛbere ba a wɔde kanea na ɛba hyɛ yɛ so ba abrabɔdi ma wɔde light ne pie anatwe metoo fo sɛ bra makasa atwerɛ sɛ onyame diifoɔ hyɛ bra ɛmfa wɔn ɛde suma duru wabrabɔ na ɛmfa wɔn ɛde suma wɔto anaasɛ me ɔbra bɔde yɛ sum waseta yɛ sum wakwan yɛ sum anama woto yɛ sum ɔbra na yɛ sum abrabɔ na deɛ woyɛ bia no so yɛde yɛ sum bra ɛsum adu abrabɔ no ama sɛsɛ no w'ani da soɔ apem bra sɛsɛ no odwene a nsi so odwene a ɛmba osusu a ɛmfa bi nyansa na yɛ adwuma ne nyinaa anyɛ yi nimdeɛ na pem because ɛmfa mena ɔkasɛ bra ebi yɛ saa mmerɛ yi wotia mante baabi twɛme but odwene a ɛmfa brother young boy saa mmerɛ bi a wadi abere sɛ ɔkyena kakra bi bɛbɔtɔ ne but ɛmfa dagye ndɔba odwene hyɛ mɛyɛ dɛn na meso me nyame deɛ ɛmfa maame mɛyɛ dɛn ne makɔ b'anim abrabɔ mepɛ sɛ mekɔ nkan metipem abrabɔ me boy mepɛ sɛ yɛtie pa but madwene ɛmfa menim deɛ ayɛ ɛnyɛ ye menya nsa ayɛ ɛmfa menya nsa ayɛ nyɛ adwuma anamɔ bia mɛto bi amfa baabi a nipa kɔmakɔ bi amfa deɛ wɔhyɛ me yɛ mayɛ amfa nante ɔsɛ me nante manante amfa baabi ɔsɛ me tu anamɔ kɔmakɔ amfa akwankyere no amfa mpaebɔ no amfa bra wadɔ yɛyɛ papayɛ no so amfa wode nimdeɛ ɛne nyansa wode atwene ne nyansa ayɛ bi sɛdeɛ bɛyɛ asɛmmerɛ bɛyɛ yɛ bate ne nina amfa ɛti amadeɛ woka sɛ mapem because menni anidasoɔ bi sɛsɛi m'anidasoɔ sa because afuo no na nka m'anidasoɔ no anyɛ ye adeɛ bi ɛdwa bi a na nka medi na memeki sure sɛ biribi bɛfiri na anhyɛ no teaba no anyɛ ye kɔpɛ no na mebiayɛ no amfa bra na nka m'anida sɛ ka mefirɛpirɛ akɔ aburokyire mekɔ yi na mewɔ gyidiɛ hyɛ sɛ meduru aburokyire a menya adwuma kakra yɛ menya sika bɛhwɛ abusua na wɔne m'anida soɔ mepem pame amfa metu anamɔ anyɛ ye bra sɛ sɛ wo sika na kam because wonsanka sika na kyim because woanya ama sɛ sɛ wodwene tutu menkome ho anaa mene me wawu anaa deɛ na menyɔ because nimdeɛ nyansa na twene ntotoyɛ no anyɛ dɛ amfa Bible sɛ onipa de ne nyansa bɛsusu ba sɛ Awurade nka wo a ɛnyɛ ye onipa de na wɔde bɛtwene ba Yesu nka wo a ɛnyɛ adwuma
bra me to fa na twi da be wo ene hon konkono ene hon konkono me ka twa na gisa ono ne ba light shere wo abrabom se yasu ne ba kede ya shere wo abrabom se Jesus ne ba light e toro wo abrabom bra me ka fo yasu ama wat emfa wo ene de sebrete bra emfa wo de shadia abrabote bra emfa wo de shadia wo bra kutu sha obema yesu kwan manaba kania be ba wo abrabom tio se si abno kasai enam se wapemti no eyam se mentu kwan mentwim menko ba bi obi kura planane se medwane eja meyere ne mema because sik ebra yaso se betwia metwia alabansa na metwia tanka metwane because kani bra me na wo kasa mame ba man ko alabansa so aso ye tu de woni twa kani wo enkura so kan etinim dia na yadai de wo shaw ban wan fiu de woni wani tolo so no mu a ofra ne kura won fa ama se sa atwene ne bom dan ka ne hu de wonye atwene na potam because hu de won kan sister me no ka sai ba ma do wani tolo so se obewa me no oja hokọ Sompa we ya no wase wonya no so ba oja wati mokọ se say ya potam because atwene na potam cause oh we de won tenke ne de won yiri biem cause life no eya wo sha apem etia na menyi because de na me wa mani da so say bra ko fi de me wani da so bra ko bi mu ani da so bra ko si bani da so me wo te dia say bra ko si be wade me na so amam etinim dia na pem me ya go pai ma dafura na kam amfa ma te na boy da so didi amfa hey kana matena wo so amfa matena dancham so amfa makonsu ase amfa mawura duam amfa enye na me nkoye amfa makobi ya se feska diska ya sa jimisika me ya do pai me pesa me babra hwe fie hwe abusuanti desemante meko because me pesa bi hwe fie me ya do pai ga me pesa me ya your life because fa me the munye me pesa me pega fa me ba me pema nko ni for so amfa me pema so enye me pega me to from because amfa me ya do pai ga me siso me so me pesa me sifia ni bi mfa me pesa me toka mfa me pesa me bobra matinya djuma but yadona obrana ya saka na we ya ejejen asetina ya saka we ya emfa baby abrana tula ya saka asetana ya saka abrabana ya saka tibiana ya saka because emfa tibiana flat because enyejuma ye no me na be catch so obere ba yesu ba light ni tura saka ne ba kona fa kedia ne be shene for life bra en sura dia wo famu no ne chana ada sura dia ko mun kasani da so asansan when say the one we nan was ya sabrat o krati asefo ni da so en famu dia life no do ene do brado mami en famu sha e kabi bag basia bi atite bi e tabwa o sofa enfa bra ensana wo no no enya obi na to because e atwentwene to wo no ma na nka wota na wurafi but ade be che no na problem ta so bra baby a wotia na to your po bibi na to because atwentwene shabra obi afirifie wo si kwaso ko wo nante wo dem dia wo ko because atwentwene ne hye wo se nante to one nante anante na so emfa kaza obere ma Yesu be manafa me to fa na tisa makani ahira fo nem na brabodi na se ofra kani ahira fo ba ne bam abra ebe en kase dia to ne pedi na pome da bi ne payi bi ma onyame ye kani ama ne mra en fa woni sadia busuapo ya yiwa ma ya tan wocha because ya peja watu atwene film ya fanka eti ya twene di kura wodidim
eye ba kra ye mfrew na wo dia na de ba ye frew asem si fia ye mfiu dia na de ba obetia de se ya wie obete party na tesem because wo di kapre abaya na me na wu ko me ya yoga me pese me timi twa fie ba stand mfa ma yesu mere eti se obra na pem na ni da so ni mu a obra na pem na se ni da so ni na sa Sompa so wa pem na nya ya me kan fo e han shira fo ni tin Jesus ama so ba ne mram no obra bi mane matinam na ni da so beba en fa we se bo yin ya no what chini anante ba stand a wonema ebi mu kura se ukotwi bra ebi so ayu magu wada ba dia tere yan sase do yi ni ya bani na gue kotwiri na ekono tibe ho te toda bia na yese dignity ya ton sai mi kobi wana seti sa dabi na tabe tore sai so obe ma yesu abama na twi so owra yasu mi nem dia pem mi nyansa pem ma kina pem se ya to dia je wa and so ba sele for the dignity Jesus Christ the Oma don't pay your quan, or man, that's why you need to papa no, or pop to the queen. Baba, my young woman, what? My Jesus, because you didn't get far, Yan far, why you being a dear can my use to take over? My use to be favorable on what? My name is Father Bay. It will be too far of this side, and far to get a concern. En fa to get kwasa me be shabe ho na manom na ebe okay ya dey okay me bro na o chira so problem no enko en sat me nsuafo problem en shana me no no en to me nyi yawo ni mfiri ho ade be ti da de ti ade te etibla manyame ankasa omrem no bam bi manyame mre bi en fa wa sa we aduma we ya pagini wo aduma nim but the juma na we ya pagini wo mu no atete konkonsha atoro na ntitutwa de ye kafa ho aduma nim ensema ye kafa ho aduma nim bra maba eti wo se mekọ Benin mekọ India mekọ Togo mekọ baba ma yesu mra se o ne se ga meba na se so ma chere fo de ba obaba abraboni ma obema tamfo na so de tawo ni atete egu no ma tamfo na twiase because we no kwafo en fa ba de sa wo brada do sum en fa ba sa en da so de da sa wa brabom en fa ba sa wa pem no papa na wo de ni padua ya na anya ye wa wo totoja en fa wa bra ko ni fa de bokum nya djuma ma yesu mrem so wo de ina aja ma kuma mo adini na sabe mani ye Jesus that is all you know Jama kumamo, Daddy Madina, yeah. So what day na Baba Bay? Sister, me ya baya, ma Tommy ni pejadina. Sabra quiet, Sabe. Obitibly 10 cities, Yami Hojuma. Wabra 20, 20 cities, obitibly the family. Obit me tat down because of brain quick. Obit Dagger was Sylvia, a honey at the meda. Because of brain quint. May I buy a cabin warfare? Me a bit yake. But what brother quietino, yet a minute down. Ya told me they had the father, ya told me the bajwa, because Shabana quiet. Name, my guess you what. Now so Babua, now send a pen of suicide, we a bajwa. Sama for Nakasa, we a batensia. Destiny change up as a such, but the better crown, when you buy your people. But obey a chance yet on the store. And then not here, yes, be. And then our pimp, but yes, be. And then I need that swassa, but yes, be. And then what she has, but yes, be. The bar, Tramoni to me, solve a problem. We know intimacy. Cocaine soon to me. And your brain up a probata, I never tell not the same problem at all. I never tell the same type at all. Yari dia ni jana woche ba dia betina do brale tianeti me shiraw ma Jesus me ma yaso batinam no betina be ye shaba bia wo fini shane wa bre wa brabom shane wa kuku den ni me die ni nyansa fate emfa nyatuma shane ya woni ni me die ni nyansa ko enye ye
maka de fo ne mra no baby cause what in the ba wo be change destiny no na ebe ye papa dapa emfa wo ene de wagya abrabom emfa wo de chamra watusa sebe me ya santani sebe ye twamanfo sebe ye kronfo sebe ye wutifo emfa wo ba se yesu ba destiny besesa ore ne fa te apro atete ashai wajeni yeti saka na si abrabodi ma e ma sebra to foma enkoyi saka so sebra ma opemempem no sufre ratman na oba abrabodi be esuba tura braba sebra tura braba enia ma tura braba wo ya twa nyaye na de daso ni na sha no me chane bra no baba ibe mama me to father to emfa wo ene se na braba ti to akudu emfa wo sa wo ma no wo mu kwaro o mayi wo ma cause wo ya ma se ya ba me pu ya bayifo emfa wo mama ma Jesus mara ebe obama baye woni aturo wo ya be kotobofo mame the aya saka braba di ma eba de ma nkoye se ye fia busubo se ye fia biate o nya be beji na so ba obetegi sa hyebra no na se obetena ba enhyebra be yeye na basofo emfa won and shade what to say to papa sofo emfa won na shade no ba bretu be tufo makasa etoda bia eye papa sofo se mi nwura babi na menye bibi ba do be wura babi so bibi ne be kaka na do ma no na mutwatwa so da ba se bon sam chade o bibi o na musaya su cha o te kusia biye hwe hwa nkwaje botan no ne kofo abasofo me kan for na masa wode ne ba wodi do frɛ wo eti sɛ ne mu agatene a manemram ne beyi na so ba se bradim obetena brabodi ba emfa wo papa sofo se asodegu se asafogu se akwaye papa ne baba se sanema bla ofobi fifu tomo na so densi man pa kwaso ebi a won temi se ba me kase ebi a wo se ene de na sofo keken ene do di fo kade papa ka menti ase o bomode na temase na ba yesu mura braboni se bre ne be emfa wo ni sto wo bia ye to be dia cha wo de se yesu betena wo de ni ma tofo ne beba emfa wo sa wo te market obi aba ye to ma yesu me fadwa no na se yesu fadwa no se edwade ye yesu di atofo beba minim sa wo te mase ba emfa wo ne sa what nyesika to ka sisi fie abobra afiri won sha wo da salo se yesu ba obetima sa pija obi bra da be wo na be man Jesus mashasa ji wane free shania wo shabra madu shania braba kudu Sompa FM shania wapem na wade da so asenim shania twentwere ene abrabo to wafa shania twentwere ene abrabo wafa shania wapa ba abrabo nim na watwe ase wo hyebrim shania di da so asena ni suti na ashaw kra soma enkosi da ben na ni suo ebe firi wukata so na enkosi da bai na ni suo be firi keteni o suo che twa so ni su firi Jesus what yema to twa so na ma yesu mre anato now eye ni suo ni ka ade ati na ya ba so because o pente be dwane de say to woni ba be kwata wo dan esi ho empadam e kanti wo twa na fifi ko se nyawa bedam nyawa bedam se say wo tuwa e na wo da wo chena wo da wo fo kwa wo tubu no wo ti ko na ya ba so na ba wo nim fra pa no akobetu because e ka go so son bra wa anyi sika so amokotwe bra bio abraba ba de bo na e ma kabaye enyawe se ba ba twa ase anya na wie ye de ho bra e so bia to do na tobu no yesu be ba be yisum na firi wo e de kade ato e so bia wa tobu no yesu ba be yi di papa ato emfa wo ni suma watam emfa wo ni suma watom emfa wo e de atwa ase wa to fom emfa wo de wo bretu desiri change abaye ni
ebia make say yade bi taw so wo kina bremfa obi afre nso abodua no munyaye akonya bia wo pani adidi akonya metino nsamba brai wa priya wanya sikani na asa wonya akonya no kwaso ahwensa ni ho wa perform setim na so yo hene wonam fompo adidi am kura getene enya hwe na okadifo de mra ne moni mabe amen mesraw se kwa bia wo fi Jesus na wo fi Yesu because I will fear Abba because ofia de wo brade kwa eyo se wan kase won tubiri kampre wo fa wodi but ya no so ba hwiase no mo so ba makwa na tui e ma do shere kadia na bamu a shebre betumpon emfa ho ne do bretu me se to ba se kan ne yotoba but na yam to forma duma na ku me to be bu ase yan kwa ba kwan but nkoji me yan kwan sisi wo endam no so ayeka ye da me bancheka ye da me modeka ye da me buruka me deka e wa duane me ton no because e got it from me ja no a me ma de be die se me to aso na me no a ne ka fo no so ba ye te be debatam na me twere se me ma be die ye te be to me ho na me twere se me ma be die to da kwese be ba police abechew etiade abeti amu akoto ba akonu aduane na ato ne ayam hyehyere ye beti batuma na mame be so etiese no adwedwe na ye bebre ya se mentu kwan menkwa babi menkwa gibibi me pamente ba nya so ni musuo na nam na mo so bato bu ase kakra na waso afre Jesus so kani aseda fo ni mreba oba be sesa niam no na obeya me na ye na emfa wo shebre be sesa emfa wo ndia baba sesa ada na woni tidie ba kokorasa ada na wotidie pa basa ada na wapa babrabo musa ada sese kwese ukura nkoi ada ne se ukura wonfai ada ne kabi kwache wo wuntie ada sese no pem kura se bi because wapem ko se matia the p papa amania ni wa adanse ni wo problem ni wa adanse ni wo amaswa adanse ni tobo wate na oyi bibia friwa odi bibia shanem wono a wakasa ye ema sakasaka no koye no so obamwa sakasaka betwame de eya kasakasaka awadi go sakasaka boyini ya sakasaka sujadie sakasaka enuguasie sakasaka awadi seye sakasaka ekunuwa sakasaka ebusuado me sakasaka yade mu sakasaka eduabo sakasaka promise aferi sakasaka so oba obi jefriwo na obi yabana koda odi asumdua betina braboni wadi asumdua betina abraboni na oba sisalema na oba masumdua di kandada koso kwancherefo sister adana wote matosu adana wote kwanusu toda nuwato obi twamo atutamu wansidi twamtu si sister media ukura 2 series kura wotebe ko because wotente no obi temeche no de 2 series selpe wo show ba tente gaba wujira ma ye de 2 series selpa na wodi amka because eye abusua datwene mu na amba na basa akuya firi ya nko ya brabo na ye say yo because abusua problem binti datwene binti o senye bibiti a ka mani tibi fa 5 series ni mesope bibiti sa but ye no so nkire se we yaba ma obani banimra eye saka bi naba bas wo ba bas samana yi be kakano obitimi fa sasi kan me sikache akuya tena afia te adwoche ne yankwa yo dabi de be kakra bobodi man wo fedo kasa ebra wote kwa ne chano sister no wote kanim na wo betwa bukoya si ye minyaya na kabete so no wo fa bibu che wo de asem wotuo shadan na de taso ni Jesus shadan na de taso ni Jesus Baba say what did none ya bibia what in tutu ya de na de hihade it is so benya de mutidie say yasoi matewati kadia serafoi bra masaka sakanko masaka sakana yasu base sanema na sakabeko na dasere chanja be chanji bibi nyati mewrade natibano Jesus omanu omoya bifo omanu pentoko apatwede bo utiye na yabaso wuti yenu akometu wuti yenu bibi yato wuti yenu asemoba ye yato di
hey kojo maame na ba no tabere kojo ko adakwa bi a wokɔ yie na yie a wokɔ ne bi kɔ atama so pentam no wo so bi kama se wona ɔkɔ a dabere ne ba yɛkɔ ɔna dabere ne ba yɛkɔ wokɔ police station na wo ba wo de bia to police station eti atodi e police station police phone se wo ba se ka so mesi baba na me eso nya ti no eya saka na ba Jesus eya saka na si se obema beba yasu ya data so fa what for the offer dia practice say ye the woman that so see ba mama and found the baby a woman se bretu yasu but se sanema shekani ana shiramba shadi da so kwa de butani bab mama so ba kwai mani da so yasu no sha on babua me say and found e mo shabra basisa the minute to na ya wiem pa bom say adwendwene solve problem o adwendwene solve hwio na mo de adwendwene be ka to de say anopementi anu me no nya osha no nya cancer onya typhoid adwendwene be ka to say enware na da na adwendwene asa ka to kora say kwhye onwa konfo ana no madurukun de adwendwene be ka to wani because oni hwede ma Bakasa, Wabama Jesus, Wabama Yasu, and it has what Jesus. So Waba, so Rama, so Siabra Baba, so Rama sister, or none is Shabra Safua, or Krakodia, and Munyaman in the crown. Mamma, make up for Surabasina for them. Make up for Jesus. The Oma Saka, the Koyano, a Hannibal, Madame Bram, the Pay in fact. Na bobra nyesika na so meni na todro no ma titi se musika me de todro me na ma tade boje be so bi kofia na me ti abraho me takasa kesem ye boma baso me tibitin wo wodin ye bodi akese e fa ho e ti de ojibio na so enu na wo tonye nduketua ti toda na kwa bonten ni ye ma fancy wi na beturu fie na hwenu a wo noma na wora kosa me kumi ho anasa a toda to be say me ye kura ye dan cause ya be ye me the third no dabi we ye die nyame de ma wo no so challenge kakra no de o fa bu no ba wo ye die no woni chirane ba ana chirane be ka se nyame de ato wase wo sa mo fa challenge kakra bi obeso hu se ni patie ene o mu be wote o mu be wo so hu se no motie de ne sa wo pa do ade ma na chese nyame ne po ana wo yi o mo da so kan Papa shedding na one day will be 2 years na to atwene ne nkonimdi beba ko so ni manyamfo yes wona oba so ne asaje aja to be yo yo Jesus ona Jesus won ko kuya tuba oba so ne asaje what about go abrati hwɛ young boy pa wo je wo beti suso fia tetia na kaprena na wo hwɛ ge ya ne ti wo ba no ka na sika ni wotu ojawo sika ni wonti gade so wokɔ hwɛ de ma ba ya aya ne ya wo sɛ kunwon ya no so wo problem no ne mo de so wo ni Jesus so aba ne ba ma ibeye gade bi hu sinitira ase no wo fɛ de ebe kakra no gade be from say won send me 1 city 2 cities obi hu asere bra and kabeda cause I will teach you for the Jesus pega sabam pega sadam no tika pega sa no tira botai but pega sa ye ba ra de pa ye so afi Jesus na we sa so pega sa be bia sore pega sa be bia Jesus Christ yes why haya kanori yashana Jesus ya bawra de paye ya ni awra de kasa ya swatira awra de pega sa Jesus kasa awra de yesu shana numrei se bibia ba no namba misam namba paya esubia katama brabo soa
esum bi akata ma brabo so a ema metumi nkomanim no sebe pam sebe paya ewrade me han ma kania ema to esum nim na mesum nko Sompa FM ka se ewrade asu sebe paya esum bi adaba brabo so ewrade gif esum ni free brabo so we do se ewrade esum bi adaba so no ewrade gif free so yisum free wo yi adwuma se yesum boyini yesum ekasum awade se yesum anukwase yesum so yade yesum promise and faith sum amane sum o hia na wo te sum se esum bia da wo so a wo bre no wonya menyi sa sum ni firi wa brabo so wonya menyi firi ho wonya menyi firi ya ka de bia nsa esi ya na tam wan tabashana ta tabashana praya ikaba irariata baya kodiata laria tutuakala nadiata ikaya baika my papaya soja katera de say esobiako pipa subuno praga kabo ikaya bayi kolokata ladia totakara bayi kara itoriaka naditataka by koriatu badetaya Holy Ghost akaya Jesus Christ, to toi,
Payamsa. Yes. Yenya preacher. Thank you, Jesus. When I saw you to Casa Radio, Jesus. Casa Radio. To be Biana. When they make come. Our brother people. Now what is soup? I took soup. Now me brano. So free me, mammy fear. So free papa fear. But be a to be walk. Our day or soon. I took soup. Now me brew up a boom. Sabe Baba Sabapaya. Sa to be now. When this soon. I told me so. And my brano. Me burn a tanning. The night man. A summoner. Me burn back to set that. Me burn back to set that. Me ye not the man. Yet me not the body. And one is a catch out. The way the suba to swallow bread. Any suma to swallow bread. Obi crop so boa is swimming to a team wow. Obi crop promise you swimming to a few. Hey, who compared to a swimming to him wow. Now, what will be our sister you win it? I know Robbie was a super unita. Oh, can't change a man concon. Now, what said, sir? Nipana, when the Suma Tosono, who put back to center, who put that Danny, a Sumina Tason, one Danimano, one Danimano, one Danimano, one Danimano, one Danimano. Yes, you can't have yes. One, Jesus, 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 Prayer, Jesus Christ, Basabayasu, Basabayasu, to toi, Père, et toi, Père, et toi, Père, Holy Ghost, fire, Jesus, fire, Jesus, fire, Basabayasu, Jesus Christ, Jesus Christ, yes, yes, Payamsa, Utikam and our time. And I would tell what in the Wutina. Pegamsa, yes, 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 Jesus, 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 ah, Pegamsa. Casaradiosu, Casaradiosu. Sabopaya, Majuma High, Sika Kenya, Ajuma Kenya, Awadia Kenya, Abrochina Kenya, Ajuma Mapa Kenya, Altoma tell you feeling of a Kenya. And Tobiso, I got a second and Tobiso, I got a second and Tobiso, ye dear Kenya and Tobiso, and Shira Kenya and Tobiso, it all catch out of the shire. Oh, my Kenya papa is sending torso, or Yamama the Latin torso, about the Kenya torso, about the Latin torso, about the Kenya shell also. It all catch Yasu, my Kenya got a South Tobiso. Ma awade packet ya tobeso awade de check ya tobeso ekurudia kadi ya tobeso abroche kadi ya tobeso probe abroche kadi ya tobeso feba kadi ya tobeso feba light tobeso fela light tobeso boy the light and tobeso boy the light and tobeso when the paya yapo when the paya yapo you kaya dia biasa you read what devil you read what kadim you read what twawusi o twawukakra yes me pedia we yes me nipa twawukakra one yes kana to yes kana tara praga tara Jesus wakadia no we light no empire so eshadabra yes why Jesus yes why makania
Fatoso, sister, papa, mamma, papa, water, mawagate, Modemane, and Tabo, Mantabo, Cadimo, Animo, Praga, water, water, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, catch the fire, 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 to toi, pas, et toi, pas, et toi, pas, yes. What's up, yes? What's up, Royalty? What's up? Why are there? What's up? Mr. Bossa Wayati, Bossa Wayati, Radia Piapa, Radia Piapa, one the shoe, one the raffle, one the papa, and mental. Yes, yes, you find a rat, you find a rat, you are yard, Tabanebita so, then you got 7 down. I'm a name tower, you can send me down, probably tower, don't you be tower, don't you be tower, probably tower, my name tower, don't you be tower, quite a bit tower, probably tower, that you want me. When you make a foot of my sasso, to be right. But now I should show a tear to fly with tear pie. With tear, what was the pogo pie so? What was shell so? What Cassa pay our session when I'm who told me I got whenever I buy up. No should I now to buy it to my now come to Cassa, never should I and when I got no time I sister. You're tiny of $50. You chat $50. Now I think you found that you switch up. More pie about. Then I'm to be and you're trying. And you're ready, dear. I mean, tell me to come on. Say, you're ready. I mean, tell me to come on.
baabi a prophet no koyɛ adwuma baabi a wɔdifo no koyɛ adwuma patwɔ ɛhɔ ne yɛ ɛhɔ baabi a difo no koyɛ adwuma ɛyɛ dɔm no ahye anya kwantam no dɔm no asɔre difo yɛ adwuma onyame yɛ atom ɔkyena ampa yɛ dwa ɔkyena ampa yɛ dwa nyame nipa tena se da kyena ayɛ kansere atwe dɔm akye Jesus Christ animuonyam ɛma nkonkora fam so eti baabi a difo no kɔ ana baabi a difo no koyɛ adwuma ɛyɛ hen dɔm no ahye anya kwantam obɛyɛ ka ɔkagyetia obɛnya ka wo chi anasantase ka wo kagetia ka wo chi ka wo santase obɛnya ka wo na patɔ Sompa so Africa be sika getia kina kagetia nim ho ne tie obɛti asante bɛkwai anya kwanta domina se agyema su pati number 1 pati number 2 trede nkwansa trede nkwansa bofod kotwi tiene bofod kotwi kokoben santase shakana airpine no bomati furubi wodi ya kana airpine bomati furubi to dia obunya turu wonya turu kageti anim ho no anaso wuturu chi anim ho anasantasi station anasantasi runabout obebiala wodi tobo se dia ka ne payi airpine asante bekwai amya kwanta domana se agyemasu pati number 1 pati number 2 tanada enkwansa bofod kokwi kokoben santase frosa kanibi sa ofro kanibi na ofro sa kanibi katameti ana doba se mesi wo domana se usi e wo domana se stage 1 bobo ya foni taxi foni kato bi asemi kwa odifo no ko ana sofo no wo roman asore dan me kwa odifo enoko ana sofo na owo roman asore dan me shiraw na sofo roman asore dan opia to beba eya yira kwan ko so chena ehono mu lodiba bra me hwede nyame tumi na be hwe pate wulita wo nyame fa number we odifo no telephone number fa number ne bomate fra odifo no fa number omade fa number we odifo number che number ni sisia na fra ni nkom number de 0532 38 84 35 0532 38 84 35 0532 38 84 35 baako so yɛ 0532 49 35 70 0532 49 35 70 fra number no na onshabeka otifo no na doma yadwuma ne sha dwuma tibomate number no aka 3 minutes pe hye nipa ba ko bi be fra onfani ehira na fe yenko tam no kwaso okay onso ubetimi afre odifo enok ne ekote ne nka no ubetimi afre number no 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548 931931 onso ubetimi afre no aba homa no so na fe wonso yaje wadwe nkyere message ne de aba no igina so bompa ye ubo bia na wa mobi ma yente onkan 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548 931931 wonso betimi afre na fe wa badwumadi ni so na fe wonso yaje wadwe nkyere de wotie ye mpaye no ye no boy no se wugina mu anase wa nyina mu bi na yenhwe na fe sofo Enoch ene onkasa na fe no betu anamo na fe wako na minipa ho na kobu mpu ni mpu 0551 931931 0551 931931 hello sofo rijafa afi ko betu ya kada chie me kasa awo do na se waso ko buta kai ya ko ko ai council na ba odi ai that's it se also boko yo chebusa phone na so mame everybody be shira de mo akwa de ya shoot na me shira me tuna wo de ba wo de pa ya shira cha
Mako akoma so ade amra na nya dwuma ma friend ja friend to be a friend koso ma friend ma nya ma friend shira e wo Jesus Christ of Nazareth e wo yasu di mo yen kasa amen Amen. ayaya wi why Amen. Okay. Hello. Hello. Bacho ma radio no from by. Me bacho first o ka se fa. I'm better Fleming to communicate plan aplepo. Okay. Ajapo ku yenti o. You made the papa my yin shira pa. Amen. Because of bad so bomb fire mami. Oh make me. I'm not a sinner mako a wo dey yasu me jana to ma jana to ma shonsa Everybody say, "Bama to my say ya, what you say." Pegana to my me pia to my party yes, me pia to my party yes, me pia to my party yes. Yes, we got money, and we change that to amen. Aye, na ye be why. Amen. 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 Hello. Okay. Also, wait me after about 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Me ba je first o ka se friend. Children can go search something to find. Me ba cho You yi. the family insurance. Amen. Then that's what bomb fire. Everybody must share about na tuma. And then it's kasam abrabo me share ma. Everybody share about kwa ya de kashe. Mana koma swadi abrabo to pejuma. Me share about kwa de no wajam. Me yade ya abrabo. E wo yasu to me. And ya safura de to me. E wo dey yasu. E wo Jesus to me. Amen. Amen. Aya na what to na mo hale. Me ba jo ma radio no from kakra no why. Ba jo first o ka se friend. But you tell me Julian because the afọ. Ka se friend. Tafo. Me ba cho yenti o. But you know papa I'm hearing Shilana. So bomb fire man. Everybody be shina de ma wakua. Mana brabo ni sebre ba na kwatentene ne kasha. Me shina wakua wo de Yesu. Konkokora shina wakua. Konkokora shina wakua. Konkokora shina wakua. E wo Jesus to me. Amen. Amen. Hello. Hello. Me ba je first o ka se friend. Ita ce fi ma drop of one that let's go for Sompa. Anti adwa yenti o. Kaba mpa chere the was saying no na yin shira o pai boy. Amen. Ba wa joni den go na me se o bom pai na me ka no ku ta bom. So So for me no jale ta ya ta me to. Oh. Then send the baby. Oh. Rawa. Oh. So ka no ku pai bom man. Mate. Everybody be shina ma de kuru. Me pamo dia ba fredi kuru sebre. Me pamo dia ba fredi kuru sebre. E dia ba to be ira. Na ma se dia ba segira. Me pamo wo Jesus to be atom ne Yesu atom. Amen. Wa yara safo no wa sagale na bi. Thank you Jesus. Me so ya na watu na mo na afi wakosofo na na kubumpu nimpu na eduabo ni nyina no nyame mfa no so na ombe nyina mfiri ho. Thank you Jesus. Mfa frefo be mienu ana miensa na yemfinsi na afi no. Dia ka nyina no ye nko sofo number no so. Hello. Me ba je first o ka se friend. Me kama pia me ka safi koko. Okay. Okubi yenti o. Ni so is a sofo bomb fire man. Yo. Osra, mashina mwakwa. Sena koma swadi ya mra minyawo. Mudemu na mashina ma no na utubi mu. Pia kwai na tumwakwa. Mana pedia eni na kuma sumrem. Na doshano ebade maninya ho. Eden Yesu Kristo munti. Amen. Okay. So me dasia bunu dasia sha. Yemfa ofrefo a utwa to na afi no yemfinsi 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 yemfa ofrefo utwa to onso betimi afre na afi onso aba ho no so hale Sofo. Hello shop. Amen. Ko bom pa. Owo atwa. What's the Karache. Jina baby ye ola ni munye. Na ote aka. What's why? Owo abin yo mo pa na le so. E die wo wo. Everybody be shina bawo.
because what I would think when you are some so be unto me a war. Meshela, we were free or any family. My cousin wa wall, my Tommy wa wall, my Pam wa wall, my shadows uncle, my Pia Yap, Shina Yamasa Tomwan, ne you will free her, Nemo Masunji. Again, yes, to kill Sumunti. Amen. Uncle Cryabitata. Okay. Order for you do a fair phone in ABC. My fa suffer number mount. Friend, nothing, suffer at the train combo. Number near 0532 0532 388 435 0532 388 435. Wait me a first of all, so and 0532 493 570 0532 493 570. Wait me a first of all, so now for no train come and Fenike. O can was a na wutu ho anamo. Na bra wo kɔ no na normal nso eyiyi ma. Be ya bro so so. O tia for be shiraw. O ya me ya wi. Oba dia ya to chena ampa yitwa. Hwe nyame ma. Esamra me ka hwe nyame me gu asori fie. Etwe nyame po chena. Ma won konkono shane ne difo adwuma. Baba, mama, sister oto opede atu ana babra. Man ka hwe me chini man nante mapre. Na wiasu kwa wanchiri so anante amene kwa dance so nya bida nyane na mawunya atase a uhunu se nyame utumi te be hiraw tu anamobre nyam pochena anopa no nhia na tifo de adwuma na hyehyɛ so ne nyame honhom asi fom de na ko yɛ adwuma aba no nhia de na odifo wie na adwuma me hiraw tu anamobra na be hwede wo nyame tumi yɛ na hu sampa nyame utu enya ba bi aba afi na kɔtɔ wa yire bɛsa na hunu sɔfo mpa twentesa ana babia me ba fe na meto wai da sana ko no di for da bintesa ana me koto buku bi atwetwere me nsem bintesa ana bia me ba me koto card da bintesa uba bitura eye card na beche card e kura so no ye de chew free na wotena se wodi la no so be hunu prophet no ba to ba nkasa nkere wo nsemu oba no watena se no hwe sofo nim ensem no fite ko pinte bra de be fam so aka kire wia wa fam so akire wa na ma bitu na utu sa na mono so a unse nyame utumi sompa etibe hira utu anamobra o twene bra udi fo tena so eja twuma wo nyame mu jam achi nyame ma yawada udi fo betena se eja twuma wo jam achi nyame ma tu sa hwe woni sa tete kwafo mo nyame tumi ya twuma me to be sa fra ba me tu anamobra papa bra wa yara na fa ne bra me hira wo ta china ya twa wonim china ya twa wonim fa ma ne bra wati number fabra problem no fabra ne be hwe woni se nyame ho me say entera fie now ena tu adaba bra Jesus bra ko fire church bra safunim be hunu otifo no nyame tifo na de na wiye prebo sampa nyame ho eto tena ya twa wanim ya wada ya hwe wanim tu sabra na mo sampa onyame otumi na tumi ya rade because ebi ayo hini bi wo ye panyin bi be se mo hunu tifo no ko na tenase eda wanya asore a ubitima frɛ number na wo tifo akasha ubitima kyerɛ dai bi shete na meka wo nyokase because what yase ba bia me woyɛ dominance anwa kwanta road and it be a person ba prophet no konchanya ba bia ubitima nyaka eye kagitia gi santase efiri kagitia kopim gi efiri gi fam kobe kwa run about fam kosi ekɔ kosi santase run about sa fam woni nana wo gyina ba bia na betima nyaka ho aba prophet no konase na ba twese ugina ho ubegi ana santase ana kagitia do betene se ka ne pai asante bekwai anwa kwanta dominance agema su paki number 1 paki number 2 terede enkwansa bu foot kutwi kokoben santase saka ya ye pai bomodin furubi ofra kache meet ana dobase opana chew ubesi wa he dominance opana chew ubesi wa he dominance se usi ewo dominance station bobo ya for taxi for omu twenya mema deba mudi a wo sempa to me ko di for no ko ana sofo na owo roman asore da ho no bia to beba obia wo beduru na hwe ni peku edomegu a ma me bo se yentum futo nwani wo bedu ni peku na be hunu tom edomegu en case se apake wo a bo se apase nyame ni tumi eyatuma me to be safro tu ana mabra ne be hunu sampa nyame egutumi kasa tenten ento bibia ne mo so gidi ba
hunu nyame ahoɔden ba yɛmfa nsia de nhyira so ɔbaa deɛ yɛ atoma na wɔtwe sɛ ne onyankopɔn yɛ atom na dwumadie kɛseɛ kakraka no asantema nyinaa tie ɛdi kan ɛwie te no korɔkɔ a ɔdiifoɔ so ɛde nyame asɛm ɛbɛtoa so Father Jesus yɛkadifo meda hye sɛ ɛnɛ so ɔnkɔkorɔ ɔfam so ayi bi na ɛnɛ so ɔnkɔkorɔ ɔbɛyɛ adwuma meda nyame ɔnkɔkorɔ hye na mehyira ɔnkɔkorɔ hyɛ mehyira bakyɛw hyira wo ma yɛ ɔma kɛse matiafoɔ yɛ hyira na ma ɔde na ayɛ hyira ɔnkɔkorɔ hyira wo ma da wɔyare ɔnkɔkorɔ hyɛ ne yareɛ da manyɛ dare so ɔkukuru yi firi hɔ de ade so abɛsɔre no ɔnkɔkorɔ so ɔsane no mehyira awurade kɔkorɔ sɛ tɔ hyira gu ma so na mama nyinaa nyɛ hyira ne hyira wo ba na sɛ da to pie wɔde manyama wɔn kɔnkɔn yɛanyɛ yɛrɛ ba yɛda wahye nyame wɔn kɔnkɔn sɛ wayɛ w'adwuma na wɔhyira wo ma wo den wɔn kɔnkɔn ti yɛnka hyɛ amen. That's it.